my ma. Me mamunyina jo. Me sanso e mamunyina afrinhyia pa. Afenko emeto yemfie so. Menim se afisese ne yenyina ne yete ase. Wonim se ne yewukuada ne du sa bredi a na ye asumasem bre na edu. Enu nti ma memfa bibi nyi wotata ne yenhya ase. Eniyema bebre etime toto nipa desani ewo na brabom ya na wonte ase. Ebi ye ekachiridi bi a wobebo a wonhu se ye ya ebaaye na wadwuma ahye. Enye no nko abayade etime to yen ebeduru so obeje wo ba ne nkwa bewie no na wodwetire kitawo na ahye. Abawuo ho na ne dimu akotene pa eye oyere ene wokunu wuo eto yen pofremu. Enam saa ne emanti na ye nananom esai asembi ato se asumasem ya na ne emabi asumaye eno nti ne yenso yedwumadie ewo Adom TV so eno nti betoa me na bia na bibi ato pe no wanyane na nua ato bre nanso bia ye kyerehye mu no na obehu se saa bre no se na wo saa nimudie no a nka bia adekode no ka amasa medede na wo se etwumbrefa kwa ubukuru wa henene Bina mi bedi dwumadi anim ede amawo na da bia se ne ye no no ya na ye kokoto nkra na ye to nkra ne wi a ye wosimadu a ya na ye de bonkomo nketenkete na ne nkomo nketenkete no ene ye de be hya ase ndi twem me to nkra ba twem sesi ya yo abusiafo mesa madam asibio se monya me ho abotre na makoto nkra etusumienu aba afi na dwumedie no ye de hihye so edi nkomodi edi kan na bunim se ya na mede akan nebuo no ene ya ne kan mo na anodwo de na ye fodwo eni nti na watu ye besim no ukuada ebeba no ebeye ukudai nti ya no mahye no so aman na sabre de na ne America ne se obi bia wo hwe ye bia mimo bibia afrinhyia pa afenko emeto yemfie so sara ena nanam hemfo a menu ni nyina teba maso ewo traditional council so mimo bibia afrinhyia pa sara nso na da sembre enso mema na afrinhyia pa afi okwo hima mma mejemfo a memo afrinhyia pa ena mpanyimfo a menu ne teba edu ahemfie nyina so mimo bibia afrinhyia pa ebere ni yedi afefra me foforo nso ebeto aso na sabri de na me kokoforo dua na ma me ekua nyameche no kokoforo dua de ne manso se ne se woni peso ni nyina ehia wo bronya emu eye 24 no na me bompai se 24 no me so mefa ho na mahwede wo ne ye ewo afei asentre ene ye beka ho asem no se afe ebeso se ye wo mu ya akwanhia nketenkete bi sori wo na bibi anka na ninna so na asan bi na bebom ana se asanhie bi na abetwam saa bronya biriye mu na ne yebisa ne se ase pa ne se so eye bibi aya hyehyɛ wo bronya mu se emra anase yenya yesu ni yeban bi ene ye anase sunsun mu nso no eniyema bi di akire a ya ne yenim kwasi broni beka ne se end of year mishap na den na edesa ne yema ne ba na ne mene prophet Abednego ena ewo ha prophet yeja na nwa kwa aba yeja enso wom te se nyame adomboko ayo ene afrinhyia panso afin kombetre afida se ni nyina ne etia se sa amen eye prophet asamuna na me di kan boss se eto mribu wo ho a ya na yehu saa ne ma we na emu no wo ba ha che na wo ba koye no se na ne ma course ma wo ye nte wo nka eye no kware yo ye bedi ka da osoro ya sasiro obo ade nyina so tumfo ye gya wo soro ode hunte wa ne mbra ya opanya wa sasiso se ne te wo soro agya nyankopon be ka ye ho se wasoma me se be di adanse se was some church say but you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you and ye shall be witnesses unto me both in Judea, Jerusalem,
all over the world. And he say Baha, that is his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. Onyankopon enshira obiara ohwe Adom TV. Wo kingdom for nyina fra unia fra wadamfo na tie asem na record na ya asem a hu na duru ampa. Yo nana asem a obisa ampa na mepese wiase nyina entie nana onim se Onyankopon abodi a obo nyina no enye ni nyina na oboy obobi na owo ebi but o teni owo ne sen yo ye woni a onyame awo no na ye woni a onyame eboy enti no abodin egumu akoro ye sunsun fam na honam fam na wa tro se ni awo no no onye bone ni onyame awo no no onye bone enti na che se onyame awo ni onyame wo no onye bone dia na ni onyame bone no oye bone enti no won say quantity no your friend be afashe right and now we call something a festival the order of the festivities right amamre and afashe afi aso na wodi nkai wo shefabi and wo ye bribe de kai afi no na ne ma bi atwam ko sa pepepe na won so onipa ye abodi onyame born into otumi ye bone nipa huto na ause atiye ema agrefi entin se wiase ye wumu ye ne abodi ena ye so ye abodi a onyankopon boye na bebre no kan tete no obekọ eduru so omekọ suma so na wo som bribi wo som bribi hia na okwa obakọ sebo yo wodi ye bebre wo bakọ sebo okosebo ni wia ne huto na onye de onko hobiom onko dase na obisa say me bai ache no kware bebre aba yehu na ade me yaw say nkrofo be say 10 for phones are frame what process of unima sama say me so minimum no wo say wa cho say prophet Abednego I will go and see him nipa be 10 won to me amba ma wo nyina wu enwie enwumre aye bai obi frame osofo na naboate ewaburi osofo for me pese me banso me niska me be ba bebre frɛ wontumi ba because osef obonifo no ehu se wotumi ba urade na ase a obenya ogie nti no wasini kwan enne ndra ma me bi bai o se ne ma me ankasa wa ye ne saa ka kire ne se me ba ne wo ne amepe na me de wo ye wo ne ma me wo nyeska saa afi biara o man 5 million for the whole year wa tra broche 14 years niema bebre enkrofo bebre na wo mu nso a wo ba ye nso no wo be hu niema bebre a onyankopon adanadi enti no nia esisi wo afi ebesi asa na ema na esisi no yo very good to me bo ho na yesi ye di bronya enso bronya no ase bible mu no kura ye nye ne kese nti aden na sa na ema no esisi sa abre no ampa won hu se ye wo ansana bronya beba ye wo amamre ana fashe ansana mrabai what you say ansana Kristo die enso bai na kantete no na mamre ne ade no ho no esan se na nkrofo no nkodase enti won nkodase a suman nankasa busum nankasa manam no jini nankasa osofo no so na etumi nankasa osofo bokro wa medana se obebon party awo enti saa mre no afina so wakoduru suman wakoje duru wakoje mboa bi busum so ana afina so onko wasebo onko a sa tumi no etumi befa nkrofo no echiwom enti so woyedu woye ha woye edom kra na ko hye wo kamo a sa susumboni no etumi awom nyira wa hu se ne eti no enti no aseda ena ayeyi ena efe amamre afashe no ebia te se ye mfa se obi wo ha na wabedi obi ade wabedi obi ade no nia nipa ni ye ma ne suman ebia na afe no o ma no onipa o ma na aboa na ntwi we no obedi ade no ade na ese so o ma no o ma ne sa tete akonfo tete agifo obi a wa bimbia no ewo nia oye de ma ne suman ba ne bribi enti we ne ba na obetra so no wan ye nia suman na tumi no pe na tumi na nkasa ba kronum ana obabusuenum bechi befania ono ye den epe nti aden na bibia age se afi sonso ansa na ono befa saa ne ma ne maye hu esan ne kro ne ba anope esan bi a ne ko hia no wo ekwan na me firi so ba
bullion van yi bia yo wodi sika ekọ na America tenta wode na fe de o kwai amene bi na Benz ba ko ba ono nso ne America ode ba na antimi ankoye wie na ekopi mu esukufo a ye kwakodi akwamba bebre ye prepra they say ono bullion van kra driver na se no eden na adenti na saa afiswa saa nieme nko a na eba ayo ena wo che se nia onyankopon abonu no oye boni nia ni onyankopon awo no ye wa bodi amienu ye woni onyankopon bo no ena ye woni onyankopon wo no na onyankopon wo no onye boni na nia wo abonu ni de oye boni odidi onum ahohum boni e wo wiase awo ban so be wia wakum no wasai no mugumu akro na sana abusua mu ye ba wo se na wa tro Job 5:6 ose musu fifem o ha mfim futumam ye wo nipa tu mu se jampendro enti meni wanka me de ba se meda na onyankopon onyame o mansuto o ya nwade na eni hwehwe bia na ne ansa na abusua no wo ye wo tu mu enti ni so ha no obetoi sa amamre no obetoi se ne asori na onko papa amamre no so a onye papa enti no ahohom ni nyina ka se bia afe no ekọ awie ana afe no me hyase a wanda uka afe na awie a oda uka afe na hyase enti bebre gusutua sunsun muka enti ebu ho a na no ebisi ka no enya accident no nipa 9 wo nyina wi adenti na wo nyina wi oba akopɛ na ekọ wi ade na ne okọ wi ade no ono ne so ena enam na wo mo eka ho no so na wo mo aye bone wo papa wo mama nom aye ohabi ama aye no meda ho enti bosum no tese o seda na obobo wo nyina no ebegu ka no okukum wo nyina ka horen kana me ba bebisa se obi aye bone na se ye kwotwe na so a mi amena me ba bi a menye bone no aden na me nso asotwe no ebi be mantam me yo enye so o se obi aye bone obi aye bone enti ebi na wo die no endu wo so ye na so enam se we no wo hia na aka ho nti enti afibia no abosum tumia ewo abusuanum ye obi ho friend ototofio kunuma me na menwe na wo kona kobre eno ne beye anu ye din ewo abusuam ye wo tu ho ye wa assignment ye wade ayeye ma wo turo din be bia onam bia so we have the Bible and we have the book of death ewo abusuanum enti me oba na mesra ruade a me ma abofo ko fa the book of death na me ma hwe ne won turo fa ho enti wo ka kire wo di etinyo console ba fam ebebem efse ye wa body a wo born eni ye wa body a wo wo no na body a wo wo no yakopon wo no onye bone na body a onyame born de oye bone enti o say John 1 John chapter 1 verse 3 to 8 o say he who committed sin, he that committed sin is of the devil. For the devil sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested that he might destroy the works of the devil. Eyi to na kupon ba no ba ise obesai obonsam njuma. Enti umpo obonsam ewofie. Na wajuma bi a oye. What you say? Enti no entrase ka se me nya boni ye. Once ya wo atomo beto abusuamu no, why boni? Enti say no. Meye den me hu se ebi ade we ya meye na eye bone enti menya so asotwe ana esese metesa mensa yo ebe den ne yehusa ne yo enye se okoye bone once ya wo ababusuanum abusuamu na obewo ye wo utoi na abusuanu so no eye abusua eye abode a wo bo no enti se abusua no ono abusua no se abusua na ofiri mu no abusua na nkasa no me wo ho bone wo ho Ojankubo so betua awon to so the third and fourth and so many generations. And to Ojankotom pe unso ka bone no. And to why bone unya ye wu to abusuan mu pe. Us all have sinned and have fallen short of the glory of God. No matter who you are, you can be a president, you can be so and so, you can be honorable. As it is written, Psalm 49 verse 20, also a man that is in honor and does not understand is like a beast that perishes. Okay. And you know, and case this me my bone and I mean bone me dem you be here. As long as you are created, every created being what has sinned. As it is, all have sinned and have fallen short of the glory of God. Period. And
what I saw did to say, what you're the bonnier for. Because what was in sin did my mother conceive me. Na musumu or hamu and a mena and you say me. Now when I say or bonimu the other papa, wedja or wedja fi bonim and the bonin soon a war. Okay. Yeah. Na my young funny say brony ya bay. Yo. So what can say who could dream one? Said the nipa abba peso and ye crowd betty binum so. Ya near besides it any pain in no. Cocoa bar na him only free no one ba and the besides 20 in our nipa and I be and some for a friend. Oh, yeah, the radiasi. Now no mature bosumbe. And I catch him say also for high na media uba me chaya mejo. Now so or what there asase raba many asase. What you say? Enti abodi bi oronya me boy no. O man honhom di akire. Apotro honhom di akire, owo honhom di akire. Tumi biara ade bi onyame abobia tumi di akire. Enti saa na ne awon so won awo won no nso no tumi wo won ho. Enti wonim se chimpanzee abodi ogwan onwansan otumi da ne hu nipa eba krom. If you say, oh, busum bia womu sasu anase womu nyina so eyaboa. Tumi bia wabo no ni nyina so eyaboa. And to make transform no ho. Say no also bonsa wo to da no to say I'm up. And we have spirit of transformation. And abusum bebre edu afina. Womu so ba gwaso wo de nyama ba betoniama. Ebesia womu nkrofo wo busuafo ni ade ensamanfo nyina aba te sese na afa na du afahye se bebre de kokose ho ngwan atoto na ntwi obedi afahye obedi afiaso obedi afi na no kwa na moti aba ko ka kire mi se osofo onu so odasani wajimi tam se ade no odasani ajimi oso odasani ondi dakro wo onyame ni so dakro ha emfiapem obesi da ye niam akese anso ondi dakro wo onyame ni so na womo wodi mfiapem mpo wonye nia onipa odasani eye moti afre onipa se odasani eno nyankopon fre onipa se obuso. That's the mystery of mysteries. What you say? And odasani how ne hu wiase because no man can make 1,000 years afi apim wonyame ni so no nyame ni so no dakro eye mfiapem no nipa nya mfiapem wonyame ni so enti won go tumi bagwaso ahohom ekuta tumi a otumi da no ho ba oda no ho ba ma oda no ho aboa enti na bofuru ofi suru bai wo be cheche nipa kwanya wo faso enti ye benya beye a ano ye den beye first no kan tete no na beye wo ye no ani kan so wo kum nipa awe edi bi tutu wo nya cannibalism ni na ba se say no sa tumi ni na akohohom enne se say motia first wo ho anka motia tumi ba fi na joni ade na se say motie fie ni dan no ba bi ote no ya kosi dan wo ho nto nko enfa obetra ho nenti adenti na enani nyina no se woka se ya na binum ada no won hu nipa ba woni ntimi nna no won ho ma na agi se afene so nko an ya na won ada no won ho nipa aba yo se na nipa da se ni so ti wiase sa ye de ni nyina akose afene wie so what you say ye wani je bi ye obribi a ye de ni nyina akose afene wie sa na won nso no won obribi ara afene wie e na guaso market days so many spirits also come to the market bosompo brother abosum na kosia e opum ya oda e wonia wo ye kwesida e wonia wo ye joda e wonia wo ye what you say enti ye wo afahye afi ene hihye biara a onyankopon bomma abodi biara enti na bronya so very good because what they na go to afine wie so what you say enti on say ye di ohum ye di bayire asuna pega on say krokro bia wo bra bo so e dey won di wan fa se omowo won say wo twa ya afino enti sa na wiase so nyina na ye di afina ko say December and the whole world. What you say? Yeah. Enti say the whole world in dia say ya ja to say afini nyina ko December eye bronya no dia won so ahonhom no won so aja atum say won so satam no na o medi won afahye enti satam no wo kai una oba ho na oba yare na o do ba na ba no wo sa oba no yare na wo so wo be bo afori na wo be dance no wo be dance ya
afeni obi a obetwa afi baako afi mienu afi miensa anan enum na refi wa started na woka ebi na wonte ase oba bi a ote ne baabi efeni ya wo no saka no ono no betwa abe yeah. And to umpo, this is arcan of arcanorum, the mystery of mysteries. Nti dia yen hu nia yate na ye di hu adanse. Nti se Awurade soma me na me ba ha, me bedi nia mehu mate hu adanse. Enti won wa yiri se won ye nsamamfo a ya no na dan won hu nipa eni e ba betene. No kure so won timi e dan won ho so. We call them a wandering souls. Wandering souls, you know. Ono oni nyame what you say oni onyankopon enti ne baby okoye ne so no me say abosom enni asase tumi a enye onyankopon woni oso ba majew nanso asase uraba me de me ma o baby tra because me ni asase ne ma o baby atra enti bebre ho a wo ko asaman do woni Kristo woni nyankopon enti woni baby te enti those souls no can come back to life. Can come back to life when they say, "Well, to make that no one everyone perform." Nenti eno no oni ntimi mma say bia bronya chi abusumi miensa ana bronya chi abusumi nsia na emu no na je say afene so nko ano na timi da no won ho nipa esan ba na yo say afene so and na sa time no so no one years for say what did the bronya what did the enije so what you say na say wonya ba bi ntena na wasan da no ho nipa ada na bronya mu nko ana wo ba yo nyese bronya me share some for the bia me adisa me sorry that is we call it in the spirit of Ezekiel room panimbi of friend Ezekiel order adisa honhom na me won be fa neko me ko share me share abodi bebre and na me bi so Nyankopon say na body die ofre hifa e hon na me nya nimdie a Nyankopon kire me say ye wo even to me bia ebru nimdie so what you say we have the love of Christ which passes knowledge and we have all the fullness of God. And you're part of God. Some people have part of God. And we have fullness of God. In the fullness of God, you know, and no now to me go see a home mebre. Now what you nyama ehintao a ebru adwene ntiaseso. What you say? Entino a home mebre wo ho a wo mu no wo to me be fie adesa anajo a home mebre ba. Mesia obi anajo and the me bisam say ade na ya wo be fie ho. And also echi obekire me. Say na anytime anso wokum no enti akurafo bebre wo ho a won yire no won papa no won mama no won busuafo na ekum won enti oba fie ho no me say ane na oba fie ho o se me time anso ye ene wokum me enti say no me nya bebe da ho me nje ho enti obeda no fie na obeda fie ho abefo no ye de epa mo no enti bronya so afia so na mo bedidi dia so no so beba bi enti obi ka so sama ni obo because every creature that God has created, God gave them a spirit. So it is the body that is dead, but the spirit lives. Sa won a we are more can say the living dead people. Very good. Adena ya mo amwo need e mutimi ho. Very good. Yen so aye nam yen ho. Yen ye be den ne ho. Ayo say wan hwehwe. Tema me so me hwehwe me pese me nam na me hwehwe no. Mekosia Popobi mountain. Mountain was Tibesti. And Tibesti mountain. Obusumu no pu ka tell say open them hanam se me pesa me hwe ne ekoso no say and the main kase. That's a asema me ka me ko ka say Bible mu. Jagalnata vami narayana vagaba tume ba uta kulibiatas. What I say Psalm 119 verse 2. Also, open, oh God, open up my eyes that I may behold the wonders out of thy law. Ye wade amani obeye o de ho wankasa obo so obehu nyama ni nyina tisisi. Eye nyabotre. Yes. Abusuafo haye Asumasem na ye kwaton kreatu sumiensa ba. Enkomo na ye de. Na me de bi be san pempem no. Na me de mom ye nton kra ne mra. Me ba sese ya. Yo, abusuafo medamase se mu nyina ye ne mu na dwumadie no na yasaba na prophet Abednego ne number obetimi de afre no ni ye pone a 020 859 9576 020 859
9576 and 027 897 7215 027 897 7215. Your prophet. Now can and send be rather send on a bit media soon. So bit to make can say what can no yo obeku soon. Yo Jagarnatas Vamina Rayana Bavaga to me. Eye Kasabia, eye Psalm 119, verse 2. But yen kanikeke. Ye won yina so aye ya obegyina so. And yes sir, ade bi ba be pie wo so. Untume. Ebi oni akoma. Enti just uba ma ye kire wo. Okay. Enti na yen ye hold the King of God ministry. Also and the Rabboni spiritual research and divine medical laboratory. Uba just me ma authority. Na angels no afa a control adia emmema umbeto mumu ummeyare. Osama mbuso mbeye tumi bi obeche na wo ankasa wa ide wahu nti ha ye hoba ye nye ne ka kire awurade ankasa be ma wahu nti say okwan ben ni betimi afa aboye hoba ma sa ne mai akofom ansa na ma wonwa ehwe no nso ebi kwan ma ona frɛ pepacho eye no kware wiase a ye wo mu bebi ade bi enu a obeyi a obetuma firim kwan bi enu a obetuma firi wiase jesu owu ena o wiase a eba eye oso ahema wiase foforo no kwan bi enu a obefa di akowure ho jesu ye wo foforo. This is called exit and entrance. So Jesus Christ, my Lord, my God, my Father, and my Maker, as I'm speaking, say na Maker say, and Yami na Maker say, na Jana otimi munu, and Ekasa. Me say wiase we bibi enu a obeye efiri wiase kwan bi enu obefa efiri wiase just owu and a new world asasifo fo wiase fo heaven na eba no so no kwan bi enu a obefa ho akọ just ye wo foforo. So Jesus pronounced, verily, verily, I say unto you, except a man be born again. Other than that, he cannot see the kingdom of God. Okay. Enti bambo beto bai ni say, yen nananom ayeboni say, wo mutu mu musu enfifem o ham fifutum ye wo nipa tumu say jampenduru. Enti many wa me de ma se mehwe awurade obo suru yansa so manso to. Enti se so bia fa Yesu Kristo se ne kraje nkwa ne onyame awo no onye bone o mawe omba o mbo kanto ho na wo wa betua. Okay. Yo abusuafo sabre de number mo de be frɛ no enche ba be dan mo television na se na mo nso mo de afrɛ na prophet Abednego ewa ha na ni ayebobo hoyi ebi ana nsema mbisa ye naka wo de baako a winyanka wo bebusa na wo nso abusa no wayi ano ama na yetimi de ato aso nti ye twɛn no ehipa na wowo a wo bi pa so oba ho a yo yeda Israel safo awurade ase me pacho yewo nsawom adoagire owreku odu nsawom a o si insawom station also oko owreku fa adoagire taxi a also be si owreku Liberty Coastal boga and now say otoase the Kingdom of God preparatory school in the Kingdom of God ministry o bisa boga baby boga ni asori ni school na obeba abehu na mom fatu team na who say what you say come unto me all you that labor and are heavy laden and I will give you rest. That is Jesus Christ. Prophets and pastors, they are not God. Also for onye nyankopon and also for na yeduma uba anya prophet Abednego neba na mom uba onyankopon ti asefo Israel safo rade onyankopon ba na nwawo na boni efi eni ne ho efso ono oba iso be maye nkwa maye nyanu ma na aburu so eno ne bambo a onyankopon ama akase nia oye boni ni fi obonsam no fi ase ye bon eyinti no onyankopon ba no bai se obesai obonsam djuma enti nia wawo no ono pa no tumi sei abode bi adwuma Yesu Kristo pe ne beto ajewo Yesu Kristo pe ne beto abo ho ban enti oyire eye ahaban eye o se mu ndi aduaba mo fa haban sa ya de eye no kware but me person me can tell say it is only Jesus Christ the Son of the living God. He said, I am the Lord, behold I am the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me? No, but I can call him. He said, believe in God.
ke abodi bi onyame boy ni nyina honhom de akire na ne Onyankopɔn so awo no honhom de akire na honhom de no efi soro no wo fa Holy Spirit nti buronye mu yenye den buronye ni obia beye ahweye ahwehwe Awurade akikwan onyame o mansoto onyame oya nwade a emu ni hwehwe bia na asanyo Onyankopɔn do wiase ti no de ne bakro no man na obi obegyi ne di no wanyira na monwanya da nkwa yo amen ayarefo anuanum Kristofo ne yarefo me bo Onyankopɔn japa obi biara ne esane obre amane patuwo accident otamfo hihye biara me de Yesu monja sai no wo Yesu Kristo hey busu mamu atabahima me de Yesu monja bo wasum wa yare sorry hey takula bukidai ya do mangana ya jifi ya bonsamsem Onyankopɔn mo bi ahobai ya mo kokro hwie moja no the blood of Jesus Christ who was God and man one person take absolute control hey vodus ebo pampai bo no busu naso Onyankopɔn kokro sanya bo for no won ko wiasa for nyina especially Ghana ha mo hu say yes Onyankopɔn mo Israel Onyankopɔn mo Ghana ha yes way Saudi no nam na amanyina Saudi no na brena so amen amen yo amen amen you better was amen you better was sabre dey ubetimi apɛ amen yo amen yo abusuafo yebre no abawieye na sɛ da ameka no yenyaye ananka ye wodonhwero baako eka ho na nso yebefa ne sabre dey yebesɔre so na na emeka kyerɛ mu ane sɛ apuene baabi anwoye bronya na eba no moma yɛnsonson ye ho na yeyi sunsum nto nkyɛn a yɛn ho nso yɛ prɛprɛ a yɛ prɛyɛ no etimi de yɛsan ne kro ne baba ma ne ma behwie na mu yɛatene sɛ de yɛfa miru ne kuta a ɛna ɛbɛboa yɛ bukuru ahene ni mapagye o